Oba obon kwan de no ogine na ase ewo mpam. Me hyesi so bio. Oba obon kwan de no ogine na ase ewo mpam. Empanyi se oba odan kunchire no eya na onsu teduakom. Ai oba odan kunchire de eya na onsu eye teduakom. Afei nso owonta ensuro teduapo. Owonta onsuro teduapo. Afei empanyi se wo berema eso a na enkyire se obewo abrempomba. Se wo berema eso a na enkyire se obewo abrempomba. Enye sede oberema bi si ene ne yire da ene one ne mpena da. Enye sede oberema bi one ne yire da ene one ne mpena da. Piao. Atopa kese ene digitedua agoro. Ai atopa kese ene digitedua agoro. Oba kwadwofo na wotena mfikyire esu eye teduakom. Me sesi so bio. Oba kwadwofo ene wotena mfikyire esu teduakom. Piao. Midi no aye sack of wisdom. Wei aye ebebinum a emu pi na emu do ena makukyiri achia no mefra ho ntoma kama ede ama wo no. Ebeto birebi no ebepa ntoma na firi ho na afei wate wasum. Enu nti bomoden se wo bedi machi efiri se maboaboa saa beyi bia no a mesan ede ebesom wo. Kai se wo bedi machi Facebook, YouTube and afei eye TikTok. Edin no eye sack of wisdom. Makrao. Piao.